over 2000 ye Papa Jerry ebe handle over the ama President Ajoko Kufuor bia bobi ba instead bia bona Jerry John boy no na opini bi ewo ensuo no no ye NDC ni okay opini no wewu ofechi so okodani dua no na because they trasenka former president Jerry John eswa yawa because diano ade na wo kanu na se enyawa etwase ukoswa yawa efe echiri ekodani dua no but anana etin wa twe bon aya no so te ka kire NDC forces NDC omo nko omo ekodani dua no ewo ne kwan so enye saa de nyankopon twa de kire me no aka enipa 5 awom ye leaders honorable ohene Japan de nyame fa na so a ebe ye 2020 na eba no betene so a na masole enti honorable king me se honorable king ebe di president a enam saa de ye di anka be ye me de hwe anka Ghana be peja yen show when you show or your vice president edi Jena na Febra na yare ba ya tese we lose baba be share nkom de fa ho ni mo video bi a o che NDC for say wo mo kwantoa na ade bi wo so mo koye anya sa NDC no o be fa ni mo pa odi for senate e tie pa na mo kwakoye wantoa me dase Bible say Mamimfa Jesus Christ and Kasa Emrao Kaza dear, it was with the Makaza. Okay. Kaza also for Kaza dear, Mano. Nafawai, Eradi dear Mano. Bible say, or cry or ye bonino, woo, any day. Will be winning, yes, or cry or ye bonino. Sa okran owu enobi Bible say eni akwam sekuro enkyere ni wura no wambo obi anku nyame asemo okay enti se obi bisa se sofo wakoye odifo a wugene nyame anim na utimi de ba abonten se NDC fo mpanyifo enko antoa na onkoye aden antoa eni Kristo som no ebrenti why aden na waka so mo frem paye mu no antoa yes Ghana for sofo enye Ghana for sofo Africa for pastors ebitimi twa print ticket na onwako Israel no onwako sa ebia River Jordan insu ekeka ho no wodi abagana no mo bebu tot Ediama members. Israel water into me atono we 200,000 US dollars. We 10 million more the bune to fobo. And the other na Israel you should ye gidi Ghana, but Antoine should ye yen gindi. One will say Antoine so ye Ghana. Yedua na kai ye organ ide onya ti anto akwen so bia bo bidua nti e kwa akodane abosomsem ene ade ga Bible so kaseti abosomsem nti se me wo kan se wo ye sofu nti se ye kasa obi kwanto as na sofu mo na e recommend se kwanto ade a na ze ya ade bi a ene abosomsem na wo twaka nti se sofu introduce obi na waka se empo nipa no ko anto no ko ye sa ade na ade na waka se ne sa ade mo ma Ghana difo ha wo stress ade na mu de santo abo no ko nipa na ofre no we ko or your former president Jerry John Lawrence okay in 1999 onim we odifo na yakopon frɛ se na odifo a saso we betu dwan mpinfo bebra frɛ be okay mpinfo bebre la frema fasa asemo ye be 2000
ye papa Jerry ebe hand over the ama President Ajukum Kufuor no duabo bi bai Why na go when you? Jerry Papa J the boss eduano We both say former president Jonah Kufuor. yes any party no Any MPP party. yes so when we happen Oh sir. oh yes 2000 and bano. oh aden instead duabo na Jerry John a boy no na opini bi ewo ensuo no ho no ye NDC ni Okay. opini no wewu oferchi se okodane dua no na because they trasenka former president Jerry John eswa yawa because dua no ade na wo ka no na se enyawa etwase wo koswa yawa woni ye fe na yawa Ni edida ni dua no difo. yawa Fine. aye fast fine Okay. ne so Okay. but them time no mine no efe chiri ekodane dua no but anane Na say dua na ye former president e boy no. Enya MPP for. ya bi enya wo mo Na say wo mo envia bedi. de do ma enya wo mo no enti enya wo di twasa wo bedane Okay, iti dua no boy no enya MPP for ekonya. ye konya wo no be konya wo no na ni bibi ade ya na mame nkawi ansa na me de we naba enti nipa no wagu Okay. Sabre no ebo dua na wu. Na ye na agin se ko ne dua no so afi. yes na we say so wu opinion de ku ebi amona mo hwehwa wo mfi say because me can 25 26 years as they say what member be 34 Odi for it. when you wrong show what I say inti nipa na ye involve diabolo nyan omunyire nko eti no atwe bon aya no so te ka kire NDC for CC omo nko na sasemu a make so omo pa omo nko bisa ye papa John Ajekum Kufuor obe kan story na kire omo pa omo nko antoa omo kan story ndi atwe itwa se omo ekodane bia no ewo ne kwan so enye saa de nyankopon twa de kire me no aka enipa 5 awom ye leaders enye so bia na eko antoa ho no makodane o Enipa 5 o leaders. leaders NDC party. leaders enye se members timam for the leaders leading members Odi for ne ye nim kakra de fadua ho. Se ebia obi bo dua eye wo na ebia obusuafo na ebia se de nya wa obusua mu ne beko political party obiara ye manfra esu bebi obiara fie so obusua obiara bo na omu nyina ba ba political party no na dua na omokobo ye no so na ati se eye former president na kobo dua enye party ni nyina ne kobo ye saa time ebi kura fe na kofofo ba party entesi den na party former president akwa kubodua na ebia dua no kwa koye ono ene ma bene John Ajekum Kufuor former ena enya abanta na obodua no na ebetimi asane party fo ni nyina no akasa afedie empenifo be 5 bisa o party ma wo eba na no e tembia no body ma party no and as a senate because yet yes papa. okay in the book of Lamentation chapter 5 the verse 7 o say ye janom ayebone na woni ho na ye na muye na abaye so nipa baako ni dibone o say adena ono akobo ne dua na betimi afole Party for no. say ye party election who the boy etinye nipa baako asem what you say ene duabo woni duabo ebetimi aba when year between two betwa bo say obonofo no we yi wadwen de afri ade na wo ye ye no so inti bedidia
bɛyɛfo ho adeɛ Okay. malam ho adeɛ kɔnfo ho adeɛ odifo ho adeɛ wotie me paa nti agye sɛ problem na ɛkɔ so no wahyia odihunufoɔ bi nti mekɔka wɔ m'asɛm sɛ mehyɛ nkɔm sɛ owusu bɛmpa ɛbɛwuo no owu a ɛno no nkyerɛ sɛ meyɛ prophet anyame dan afrɛ me because me kuta evil spirit I can walk so be wu what you see nti saa nkɔfoɔ na yɛ amabɔ mu nyinaa no ɔmo dan ehu adeɛ but ɛwɔ sɛ deɛ obiara ɛyɛ ne deɛ nti ɛwɔ familiar spirit they see all right but ɔmo use black ɛyɛ demonic ahomɔ ne deɛ ɛna yɛwɔ holy spirit ɛyɛ onyame ne dan use one. Nti deɛ meka akosi ɛne sɛ ɛyɛ antoa deɛ no etwa sɛ ɔmo kɔ na ɔmo kɔ dane because kaza deɛ etwa so de ma kaza ebi kyerɛ sɛ aseda ɔmo kɔ dane ebi sɛ asa abatoɔ no ɔmo kɔ yɛ nneɛma bi nti ho aseda nke wɔ so ɔmo de kɔ no manfa nkɔ ɛno na amasa ewu ne esisi wɔ party no mu ɔmo ne ka sɛ etwa so ɔmo kɔ dance wɔ ɛwɔ yɛ fa antoa o de bia sɛ ɔmo consult ahonhom spirit ne adeɛ ɛde win election no ɛnyɛ no yɛsi wɔ party no mfa ho bia na bibisa wo Ghana politics ne mo se politician ni bia nkɔ heaven adentia obi ansu nyame o ɛyɛ camouflage o yɛ wasɔfo mo yɛ MP o sɛ yɛ wasɔfo yɛ MP ayɛ gentle for you politician ni media me nka so nkɔ heaven but media me se politician ni bia nkɔ heaven ɛna me kyerɛ sɛ yɛ wɔ politician media no ja that be wotimi nyɛ politics yɛnya henie no ɛyɛ ɔsoro ahenie sɔfo me yɛ sɔfo yi ma henie ni asase so nene ya no mo kwa sɔre de mo kɔsrɛ mo bɔ mo kai bɔ sɛ mo mo mpa mo mi ade no mo ne mo ne ade na mo yɛ ma wo ɛyɛ kwa wo mo na ɛyɛ bɛyɛ kwa sɛ mo na mo srɛ mpa yɛ de ma wo ɛyɛ wo mo nti mo boa bɔ ne nti mo nim sɛ mo nkɔ heaven dia ɛyɛ wo mo nti mo boa bɔ ne ɛyɛ wo mo odifo nti mo boa bɔ ne wo mo boa bɔ ne na Bible sɛ wo nie ona wɔfrɛ bɔ ne sɛ papa na wɔfrɛ papa sɛ bɔ ne politician bie ni hɔ media deɛ medi m'ani hu Ghana politics deɛ media me se politician bie ni hɔ agye so nya adwensakra bɛ sisi paa sɛ politician na sɛ ɔsoro ɛɛba na politician deɛ politician bi ankɔ heaven politician biara ni kaka wɔ heaven agye sɛ bi onya adwensakra ɔmo nka no korɛ Bible so say atro nyina agya ne bonsam atrofo nyina agya ne bonsam yes afọ odifo yɛ bra me question so na yɛ mfa wie yɛ nkɔmɔ no sɛ na mdi kankan no etwa sɛ ne pe wo prɛkopɛ owu akyi atemu ne wo okay enti de enwa na ɛbɛyɛ sɛ wo bɛkyerɛ sɛ reverend wo so bɛmpa ebe fi mu a ne nwa ne sɛ bi ko pɛ yɛ bi obi wo kwa wo ni fi na wadu no ɛso wo fi enti sɛ reverend wo so bɛmpa fi mu a ne nwa ne sɛ wonderful wo so bɛmpa efiri mu a ɛnyɛ nwa na deɛ bɛyɛ nwa ne sɛ the way ɔyɛ ne ho meti nyame ne mene nyankopɔn koraa to nsa didi mahu ayi Peter na Peter say ayi John yɛ say Paul yɛ say na wo di sabu nipa na bi akyerɛ me no minim no enti wo so wahu Moses te say a ɛyɛ wo ɛna wahu sɛdeɛ ɔyɛ ne ho no ɛno na bɛma na yɛ nwanwa owu a ɛnyɛ nwanwa sɛ nipa titire sɛde yɛ papa TB Joshua okay Onyankopɔn fa ne kransie 57 no we no koi in the host amoko okay yɛwɔ asɔfo asɔfo amwako okay we wokɔ yɛwɔ asɔfo bebree apostle Dr. Ayintumi okay Pentecost chairman Nyankopɔn fa ne kransie
prophet ano yeboa si former chairman weko nti ewo atitira sofo bibiro mo den ewuko nti onuwu ekwa enye news but send ye obigina ho a me no eno ne be manai ho ase wo so wa hojo se ye odifo eno ne be ye nwanwa enye sa dia nkenye news se won ka se owu wo se won ka ba bia da se won owu won ka se oye superhuman dia owu enti no se wo ka se meme na se owu a oye nipa dabi aye nipa biala nyame de eye eduma re no ntumi mfa o sense for say me West Africa where me kuta tumi esu tumi ne kuta oni nyira no oni ye dada nipa asofo no amenka ne kore nkyere mo ye dada mo since when na mo se mo dada yi de dada di folenya be watchuma so papa ye nyame be twa asofo aso nyinti no se atemu no be hye afi di fie no okay nti munim se mo bu ni papa so munim se mo dada yi se agere ye nada but ibi enka ade a ye no yini se ye nada ye dada asafoma no Africa ankoso nyina ya asofo ye ya kromfo ye yagudifo ye fama no ye okohwibre bia na ekoso no enyankopon asembo ebra no ye ya asofo ne ye oni asofo na attack no se adenti mo beka se asofo no sika wo nya no fa nye nyinuma ema wo sore ma no enye na wo se nyame simo fa so bi eni so no mo ya adene o question no bisani yi o che se asofo ekuni pa fa so asofo dada di pa asofo fa ma ni ade ena be che se ene wo mo asofo na attack honorable kana ko Japan because wa beka se Ghana asofo sorry no omumi numa emma woman sorry ma enye na asofo no say adent na honorable ebe kasa because ono wa sorry tie Christo so into only moral right bia say oba be kasa asofo no emie bi numa mo sorry ma no enye bi so say wa be kwa sorry de ba kosum nyame wa be da fom no se bi wo ye kraman no wono wo ya adwene ade a ye brata yini ana ye papa ye ba honorable ohene Japan de nyame fa na so a ebe ye 2020 neighbor no betene so a na masole okay ebra expose no eba what is a Pentecost for so for bi ko okopajo and now what is Pentecost so for bitin what is Apostolic Church of Ghana so for bitin what is Assemblies of God for so for bitin what is Presby me kasa me robo ensure na edoso but ensure ya wo asofo di ba eye expose no so no eye the so called charismatic church me kasa charismatic church na anye ibiye but 79 plus quarter nye omi fake enti honorable king me say honorable king e be the president and I'm sad ye diti anka be yemede hwe anka Ghana be peja okon Rwanda me tukwa ba Rwanda haya Pogami obi di president no ogu nsore mako 6000 omu ye wifo omu ya kromfo omu ya tutubutumfo omu ya didima omu nkan kore enti die ohni Kennedy ebe ye ne die be die na mefo ana so me nyame nkasa nkyere me se ohini Kennedy be ba ye president ana fabulous no be wini but me bon so mpaye so onyame ka me ba bontia be ka on kan so me mefo so me ka be sa de na obeye ne die hwe se man no se onu abidipo na yenya obi a ne se so eti sa na wo sanitation wo e be baptist so mo ye da asofo ama nipa bebre ehunko asofo bebre ama
nipa bi abeye ayalefo asofo bibira ma nipa bi dihia bankrupt it was ni kana bi ade na obeye ne de be de before no so odi for sabe wo so wo kire se second chance ya nyankopon na mo so kire se wo de amare no so bempa no enya ade e beto afa ho eto fa ho be ba betu da so yes it odi for say yet Ghana ha na ni bi se we de komo na sise se wo sign ba bi sign be ka say what sign asra amare no so bempa na nyame se wa sign de infia na so wa sign ma no kunya kofo se won sign fan sakra na dia o so no me jamada da o so what be ka deda wo so di ka be ka first my date 3rd November yes and na o okay into no wutie ni ya okay no wasanya ba yes se wasra man ye masra man into nyame ma the second chance on fimfi na kwan bone this time around the enton fa se bi onye obi go na ye de se be ya nyame no nyame be date into ne wa ha enti se wasan ba be kan imprenu so se we de nyame ma the second chance no se wasan ba bi be ka se nyame because also when I say we no so be mpa ne mpa ye na ye chiwade o nyame ye chiwade wo fi na kwan bo ya lo nti ne mpa bo nipa e ka ne ho ahia ne nipa bi na like sustain on ne mpa bo bo no ne mpa bo de ye chiwade ye say because wo fi na kwan bo ne so wo san ba biem ne prince aso be kasa afedie nyame asan ade enfie ni bia na wasan sesa na adwo we no so be ba wo so wenye nkunu biem a Ghana fo nya wo de say no chese we fi na kwan bo ne so with the second chance no se obi fi na kwan bone edi se me sa ba bim se yakopam man dey sa nese we fi na kwan bone eno nche se wonya consistent wo nkom sha wo shi se as a once a month so ni pani bi okay on share samanse okay Ezekiah bi wo she won samanse hwi ni hono a ebitini amwatanaase and by 15 years. Okay. What you see? We should have come shaba. On Shannon Samasia. The bonnet afro do a radiani. The empire boy a chiwadia. Into no enobu. And cover for your sled yamano. It yamis a conako catcher and say, my man a second chance or the best such an argument. A friend of Quan Bonnet. First one, by said 3rd November. Ezekiel the example, second one of the 15 years in the camp, yes, years of the account. Exactly. I don't know the second chance, dates no the account, that's what DC was in. Ezekiel, no one deep on it. Until no, or my uncle who say, one antin him. We will no bonnet. Abdo Crodo said, tomorrow. Senya no kana ka also the dates ni sign to jamo bi o se we di wasa the dates are so dates we di wa mana kwanja ono abeye interview so mo frɛ no one ne nkwala no oye interview so no so se dem bo mpai nti e bia no we no ho wo se na oye otren ne ni se ufri wakwan bone ho a wo de onfo so e be chew it nyankopon ompe de boyefo ewu it way second chance in some baby ebe ka se nyame ama no enkwa se ya me yankom setro ena se me ka se obi wusu a emfeli odi for the papa se bia ka de betu ne krakra ene se nyankopon inshiraw amen na onshira wahwefo amen na ne krakra de metu Ghana for asofo ne fu because the hale ye kokokokwa ye ba ye da Ghana mind do you bu Ghana for a faso do okay kasa kese e maato se de wo washa de ye etu biom wrong se ofre ne nyame afre yen dia ye nante wo nyankopon akwan so ne yanko ye sambod that's it odi for me so me da se pa abusia
does so near Brenny Adaji now the shade you made any prophet Melchizedek and a edi and common message so which our comments our comment section or edi amami too much GH all the social media handles so far too much GH both as well like no one share now for so in the Ashmidin at the dark gold macra.